Sumaino, Nyinahin ewo. Sumana when a friend a young term to the side, the other is your Cassian, a friend in Nina, Nyinahin no. Sadia Nyansapo buswa ne mu a ye ne nananom egusua ebobɔ nkomo na afino ya jo majinche na menya miwura ba ko hanma me ne ebebɔ nkomo me ba to wadaroma Nyansapo sine mu akwa ba Oh you na wo te say e fa obebu sa wo se mpacho wo ne hwan e fa nana opon dinchiri nana opon dinchiri e ba to oye ohina nkasa na wadaroma well me na me wo asuna abusuam okay asuna abusuam eni okay awo Nyinahin ya amano na mano yentetu efri no okay yes na nanom na temu okay and me ya me wafase ejise medical akana se de ekusa be konto Nyinahin wa Asanteman mu a de chebo Bauxite Appiah on ma ban buso yentote se wo mbekwa akutu no emu de se asonani a wonye nipa to asa ene ne bebo nkomo eti asonani na ahia ne nua asonani ene ebo nkomo wadaruma wo ba ya uhunnie ekoso wa he sai na wangasa musi ai oh anya me nwanwa ko yewura Otumfuo Osei Tutu otoso me obi a woni ani no ena ofise bia o jo se ohina waba woye wono a wobaji Asanteman si ho no wono a na asaba ko asante amamre no yentu din kwa yentu din a akire se asante yemu asante ewuo ne yamamre mu atiri yentu din no tutu mu se na Osei Tutu a odi kan no wono a na aba bio a oba sese no abeti asante ani se de obaji Asanteman no wono a no asaba enti de oye na nyem nwanwa wotim se we ye ade a ofiri se betimi ama Asanteman agidin dada but ofiri se we nso ye ade a betimi aboa ama ahenie no se de esi huno no asi akonkan ya na oh papa se na woka no woka se asante agidin de na se wodin no se wodin de wodin se na me born din kan no se wono a no ho before no because se wokọ ba bia the whole world wokọ asante din a ye ka ya asante wa ye ka Africa na bi man ha wo ma wo mutime ko eje Africa si ho no wo ma di kan ye ka Ethiopia Asanteman ene di so what I say enti se ye oye se no enye ho ma kire se oba betoa de oye no so anu so bebe ena ohun uti wo se sa ahimfi ha wo gina no aha ana on ba hye no abrofo ba hye ha okay on ba hye before some museum was you no on ba hye o msi say okay o me no compensate here you ba ba si da bi wuti mesi da maye o se tu ada ne ka ana wato asa ahwe na dia duro enti so hu se sa yewura Osei Tutu otoso bi no wono a odi kan no ono waba eno ya nwane we nyina jo se dia asante ahimfie mahia de atre aduro eti anyam nwanwa wanka sa wode wani awurawura mu edan di ho nkomo kakra kire edan we ni o ka nkomo kakra kire se ka se mahia o jase aman nyina ba bia behia because ya ka se bro fu me kana king of kings so enti ye wo ahene so enti hana aman nyina behia enti se wo se de wo hu ye ya se ho no na kese rosa enti wo ba mu a wo ma very serious and modern edifice wa hu say yes ade wo esi ho no enya de kitwa enti wa wo de wani hu a ana wadaroma eti se wo ready opem so aye ya na okọ Nyinahin a ehọ na Asanteman Ghana man nyina me yiri se de nchembo Bauxite kese pa a oman pese yitu ede na Nyinahin man eye ye betena wa ma sebe aban no abefa na ode akọ anase nananom mo nso mo beti agina na mo pe bibi enye bibi ti sese ekura na de beto we di ama Nyinahin man anase se we de ka bibi na Nyinahin man ade hye ni Asanteman nyina yentie madam man say oh right place and I say oh baby papa obusa sa question me that's okay na me come one of the 19 member committee of the GIADEC okay they one of the members okay enti metina gina so akasa kakra
Then said the aban way atoto normal no. Say na say on be hu yewura because Asanteman yewura dia. Nti scano and as a Bauxite whatever yewura dia. Do be hu yewura na dia na ke say yewura ati ase. Na de on say the yewura tu omufu no. Me go kan de foforo. Metwa de yewura kan no so. O kire say se bo baye dia na say Asanteman yenya adwuma eye. Adna eboa yen. Mo go ebiti say mo ye na waso no. Am betu Bauxite na mo de akoba be foforo akoye. Nti yewura mo mati ase say ese o mo ye refinery no. Ewo Nyinahin. Ko refinery de ba ha de ane kire hu say ye be refine ade no wa ha na ya ton product no. Na kire say abaye dia. Nti wo he mo a it's jadek no. A good protocol be no mo dia ba say faso a am say beboa. Na so mo na be hu yewura ma yewura so apreso ama ye de. Na ye say yenso ye faso. Nti so mo tim be ye refinery no wo Nyinahin dia. But the refinery na amade a ane ne Nyinahin yen tiase. Asanteman yen tiase. Because yen hwe na mo ye na awaso no. We say futuro because Bauxite no a lot of repercussions are. One hwe ne ye eba ha. We ko awaso ahwe de krona ye. Hwe futuro, all those things. And yen say the yewura so aka na yen so ye wo part of, say social responsibility near that no. You be sure who say schools. Skillful personnel no ababa free Asanteman ho especially Nyinahin. So now other things takwa all those kind of things no and abeboa social responsibilities no eseba na etimi boa Nyinahin man eboa Asanteman Nyinahin man ko because na your project no nya just Nyinahin so che Nyinahin what you say but we make be say Nyinahin I want amana no yententu so utie ni ya I want am di free buy we kire say Nyinahin eye kuro a Okofanochi opo Asanteman no the next thing oye any suman no say on guide sa sikadwa no suman no Nyinahin na wo wow I think a friend Nyinahin amana no aman ni nyina ano ani ho okay suman na won friend na yen temtuo yes okay just ntama yeka yewura ntama yeka no ni tuo ana ho wo okay so and this yes and you take because Asanteman kun obi a na adade na and just like that e wo suman na e back sa sikadwa no anti Nyinahin ana ne bibia e wo anti anya nwanwa bio sasa Nyinahin ye ka gold ye ka Bauxite ye ka ade a ebeboa Asanteman every ho no that is how I see na say me no ka say sa bosom na wo ka no eda so ewo Nyinahin a me no ka say suman no eda so wo Nyinahin a yes Nyinahin won ko bokro na ko free o won ko Nyinahin ko ya de na ye bo ye temtu din na ye wo na ye na ka straight away you gone wonderful nsuo na ho no ye di twadwira no nsuo no wadwene wo mu scatter pampam what you say anti sa kro no o ti Nyinahin de aye chese ye mo ko tu onyina eni hini ana mo de tu din na mbom no awoye ahenkro asante ahenkro a chese ho ana amana no suman a guide sikadwa no ewo na ankomo ne ye nika enti wuran kro Nyinahin no mame abakwasem ne kakra pa yie pa abakwasem afa kro Nyinahin no ene Asanteman ho nyina no ta ho kakra fa che Nyinahin Asanteman is 17th century all right yewra adafu pa Okofanochi ofre sikadwa no on Friday ofre sikadwa no or a day different sikadwa kofi Friday and in the Friday no way no no onwie the third day no ahemfu nyina mra na onye bibi emma ebe guide sa suman ebe guide sikadwa no enti eya no kwasi ada no be ya de bi amamo eti ne fe na kwasi de na ye akwasi ada ade
Osei Tutu Otumfuo no excuse me I'm very sorry Kofanochi Osei Tutu yewura Osei Tutu adamfo efe no Kofanochi a obo an we nya sika we ye Asanteman no opomresi se kwasiada no obama ade bi ana efe na kwasiada ade kwasiada ade na ode be bless saa sikadwa no enti saa akwasi de no da saa suman no epie that not chi enoma free ahefuri nyina ho de yes asumai no I friend yentam tuo ti yentam no udi nchima ho siwa ho enti amano ano no ene Nyinahin ti na fro Nyinahin amana no Nyinahin amana no na wo si edi Nyinahin ni de eye onyina bi Nyinahin ne ye ebra yewura adamfo okofanochi adiska dwabae no na wo frɛ suman no oye suman no wiye no ana o ka kire yewura sɛ onfama obi a wotrɔso no na ɔhwɛ suman no so enti the first odikro yɛde saa suman no hyɛ ne nsa no na ɔyɛ bɔfo ma yewura Osei Tutu sɛ no bɔfo twum ɔno yɛde saa suman no ma no na ɔse kɔ baabi suman no bɛpɛ so ɔbɛsettle no ɛhɔ na ɛsɛ mo settle ana ɔde ma no sɛ for obi a wotrɔso no nipa wotrɔso no wɔne saa twumbɔfo no wɔne first dikro first ɔhena ɔwɔ Nyinahin nti wɔde kɔ no na wɔduru baabi a nyina kɛseɛ onyina kɛseɛ ne ne hini sio ɛhɔ na suma no stop yɛ na nsuo da ho a de betware no yɛ de bedware no yɛ de bɛyɛ no dwira no sanctify certification yɛ de ho no ɛhɔ na ohun sɛ nsuo wei na mepɛ ɛna ogina ho on the side dware no si okɛseɛ na yɛ fɛ no nyina de nyina ne hini no ɛna wɔn settle ho yɛ fɛ o Nyinahin such as here it is also yɛ fɛ no Nyinahin the corona mo de anka yɛ Nyinahin ɛyɛ Asante ahin kro but yɛ fɛ ho aman ano because of saa suman it is o ka Osei Tutu Osei Tutu na damfo Kofanochi a wɔde saa akosidia no baeɛ no suman a ɔbɔeɛ no ɛne ne krom no Nyinahin. Wonderful. I was there and ye basi baby sadi di nkomo de afa sa beautiful edifice but akowie mu ama yate abakwasem yate amamre ne ho amane ama kro Nyinahin no da biefre na bose ene de ekire ne de ekire wa Asanteman mu nyina no ya nkasa menua asonani ena wabolo tofua e de ama nana opon dinchini ena wabolo tofua na wachire mu ede amaye no nana meso mi din de abusia pani o so adumi from say na me free me nana ne nana jam pontra me nua kra ne preko hai eti meso ai sa asnafo e ya tankota ena me nua ne Gyachehene ba fo amwati Otumfuo cha me pani eti asnafo de edi nkomo no eti yem fancy ye da sepa nana no ma ha ena ye di mu Nyansapo so ne ekoso anahwe subscribe na share na like for adwenche fato asema me edi nsa de munim no abusia pani osu adumi me nyina mo ene hwa waje ahene wa adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro mountuma ye fe ni din de sey ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima